to me Lucia. O ma fa no ko. Ko nana mu de hala ne bu ma fa. E wono ma bebre wo de mo ma sesa ni na. Agudi wa na wa. Ah, agudi wo de mo ni ma fa. Dini saying, say Dini say, and one so TVGH. A Dini saying, so TVGH. When you subscribe and not subscribe channels, is no like, no comment, no share over so a day. I should be by Madame Pa. The city better for me, more so a day. Ati, who near Kosubia. Abusia, there be a dance for the beers of free sea. Send you can see and then over food, baby, said it. That they are chair, yes, and there be a Quasiaco room. 7 previous. Kwasia bakrum ni obi bakrum aten ze kwasia bakrum sebe mpediasa eye debuo na we de me do ho an ntiase mpo bro ma jo an ntiase so buka se de asem na asi so TV for de asem na aba de asem na asi asem ba eni ne kwaso wo Ghana he enti na mi bo enti Ghana akronfo no te se mo de bibia mawia te se bibia mawia sisi matiasi ahimfie o matiasi ahimfie asem atoko krade we were sokoban krofum an asantemem santa region sokoban krofum as an American sokoban krofum we was na see o we was na to o ebusia fo da sore ya obi antifie ya antiti wanti de bia da sore ya sebe ahimfie a ewo ho ya tum ya black stew black akonya tuntum si ho no mo a sebe ya nananom tena so ede som enne akwa himfi a ye woda bi wono me hona akwa tuntum sie ho nsa gudie nananom tetete ne ma gudie ne ne me hona sane man na agbo abuso bi ga sa wan sisi aden plant bi na ebopo entoko bi na ekoso ana de na ekoso wa ahenye ne hwanti ama bibisi yesi bia antiase ne ntiase o so ntiase ya chese emu da sore ya ahimfi a esi wono mu ya tum no edan a na akonya tuntum wo mu asika kokko ne nyema titi ne ma akese wo hono ya tum no konfo bewura ho ko bupu nani asesa akonya no konya tuntum akonya bi so wasa akonya no afa gudie afa ntoa tetete ntoa enyema eguo de mo fa de bebre eso ne so ka kire chese mi dinu wa mentiase na sabiyo so mu bi nya adwene po na so no bi adwene koban kuma e ba de se na sabiyo akonya tuntum ana nanom tena so ka tetete ba ko sama wo moto so ne moto so nyina moto masese nyina de ko asa fa agudie wo nyina fa nyina de ko e ba ne sentia odwe wa wonti ase odwe wa unhuni ko unhuni nsa unhuni ban tese ya sese ya maso de ko e na abusia tese empanifo ku fie hono nananom o ma tena ko nyomo hono asori ebedede esradofo se obi bie woni betwa won so biara woni betwa won so sokoba kofu won sare meken sokoba kofu ma hifie ya me wia ko tuntum ati fie ho ya me wia ko tuntum ya we wia stu ahemfo akonya dafie ya be wia ko ya wia gudie ene ma titiri ya sesa de ko nti dia pa na ekoso dia de na ekoso ye nti ba befa ko tuntum ya fi wode ko nti ase ni trimo nteneme abusia enti se wan ne bibia amfa se sebi akonya tuntum etena so befa de akọ kafa gudie mo mpo ko da akonya tuntum nsi wona mai abusia yen ko ne pe ni ko hwe video ni kakra bi mra video bi a me obi twaye ai ko li ba ko twaye ye kakra bi mra ai so ni so de kakra bi mra ne hwe ya abusia ni si twa dajo se ebi ni se ai me ma yen fa ye tuma yen ye ya pade free ensem ye na hile ye dia ye mo obi medin free ensem ne anyu vi entem kyena nti hweti ni se wutie sa ha se wo na bitin se de e wo kire e so ye bi ma sie ba etwa so
Eu dito a minha misia, uma forma como. Quando a mulher era de Mafa, eu não me vi, eu devo uma sessão de nada. Eu podia lá na nossa. Eu podia olhar muito no Mafa. Mafa podia não. Mafa se vivia, eu olhava. Não tinha mais nada, não é? Jadi jangan, aku nak cerita. Podia dua mão na área. Aku ni nak aku. Jadi betul. Life foundation. Mama beli wadah mama fani ni. Empim brand dia wadah dia mami hati ni na. Abusua edini yɛ sɛn so TVGH an so TVGH wagye aseɛ ɔsɛ mo yɛ yɛkɔhwɛ bi a papa no ɛkyerɛkyerɛ ɛha na akonnwa no sie wɔafa yi wɔn yɛ no nyinaa adɛn na maame baako ɛsu no a wɔbɔ bɛn wɔka asɛm bi wɔse yɛase ɛyɛ na ahenni no yɛ dea yɛn nyinaa mma obi mmefa ahenni no wɔde sɛ which means ahenni no problem yɛ dɛn ɛwɔ hɔ sɛ wusu wo kasa mu kura kyerɛ sɛ ahenni no problem yɛ dɛn wusu no kyerɛ sɛ ɛkyerɛ wusu no kura kyerɛ sɛ ahenni no nkasa problem yɛ dɛn ɛwɔ hɔ kyerɛ sɛ wontwerɛ sɛ obi foforɔ abusua foforɔ bɛsɛ mɛfɛ ahenni no kɔ ɛna mo nso mo mpene nti ɛtumi yɛ sɛ abusua foforɔ na sɛ mo de bɛhyɛ wɔn sɛ mo na bɛfa nneɛma no nti yɛ deɛ yɛnyɛ twɛn no sɛ mo twɛn mo wɔto wɔn mo na afei mo ahwɛ akyerɛ kwan because ade emu wɔ wiram kakra emu wɔ wiram paa sɛ sɛbio wote ufie wahemfie no yɛbɛbu ahemfie no ani yɛsesa akonnwa tuntum ɛte so yɛsesa de korɔ ɛbaa ne sɛn tuwuɛ ne yi a wohwɛ mu yi agye sɛ nsɛnsɛm wɔ hɔ nti abusua yɛne di akyire so ti yɛne di akyire yɛde yɛsi yɛsom ne yɛsom ne mpe bɛtɔ fam bia ɛmo afa yɛdɛn ate sɔkɔban kurofom ahemfie yɛbɛwia akonnwa tuntum asi fie hɔ nom no kɔ ahemfie hɔ yɛwia yɛbupu no na sesa saa ne ma nyinaa de kɔ yɛafa afa agudeɛ yɛwɔ nananom de asi hɔ yɛafa no nyinaa de kɔ yɛafa kyɛ sɛ ntoantoa tete ntoantoa bi asisi hɔ a yɛmfa yɛn nsa nka kɔma sesa kɔ ɔma fa ne ma ɛsoso mbo pa na de kɔ nti abusua asantemam asɛm na meken asante region sɔkɔban kurofom yɛato wɔ abusua no wɛde abusuafoɔ mo nka frɛ wo na mo ani so mmerɛ amohwehwɛ na mo bakɔ faeɛ wei deɛ yɛbɛsere kɔ bia asante kɔtɔkɔ ɛne atena nkonnwa ɛwɔ asante mɛm sɛ madaworo ma wo nananom wontwa mo ni nkɔhwɛ kurofom ma yɛ sɔkɔban kurofom wontwa mo ni nkɔhwɛ ma yɛ na deɛ ato no deɛ sɛdeɛ ɛɛden sɛdeɛ ɔmɔ bibi ampo ne bɛsi a nkanyɛ sɛ mpa duasa akonnwa tuntum a yɛte so ɛne agudie ɛwɔ ahemfie yɛbɛbuo ne yɛnsa korɔ nananom yɛde sɛ korɔ bia deɛ wɔte sɛm yɛ ɔntena ase kɛkɛ ɔbɛbɛyɛ wotu nkɔfoɔ mu ahwehwɛ asɛm no ahwehwɛ mu akɔdo so kɔ akɔhu ne ɛwɔ mu sɛ ida sɛ abusua foforɔ no a wɔn kɔ ho no anaa abusua no ɛda no kɔ no wɔyɛ saa deɛ no a mmara no bɛdi pɛpɛɛpɛ yɛdeɛ korɔ bia deɛ de ne di menim sɛ saa asɛm wei a asie ɔpem nso wɔhwehwɛ mu ama yɛahu ne yɛkɔ so ɛkɔ ba nyinaa nti kurofom sɔkɔban kurofomfoɔ madaworo ma nkama kɔma nto no nya abotrɛ wate na ɔpem nso bɛhwɛ kyerɛ ma mo ɔpem nso bɛhwehwɛ mu ma mo wate aseɛ because asɛm no mu wodwene ho a wonte aseɛ sɛ biribi ne ntawantawa kwa na wɔn mo a yɛmfa mmara nhyɛ yɛn nsɛm yɛmfa tumi nhyɛ yɛn nsɛm nkasɛ mekɔ akɔyɛ sei na sɛ wabɔ korɔ no yɛkyerɛ sɛ korɔ no wabɔ biko once yɛpɔ yɛto wɔbuo ne deɛ mmerɛ mu ayɛ dɛn wabɔ korɔ no nti sɔkɔban kurofomfoɔ munya biribi amfa hyɛ ɔpem so nsa ɛnim sɛ kuro bi a wɔte ase nko a wɔte nkɔm a wɔmmue wɔte ase nko adeɛ ɔma ne nkɔ sa kɛkɛ da sikadwa so ma ne nkɔ da sikadwa de yɛdwene bi ewu sikadwa wobi bɔne sikadwa bɛyiwɔ pii ɔbɛfihyew out yes sikadwa no nti no abusua nkɔmakɔma nto yɛ me bia bɛyɛ fine wate bia so bɛyɛ bɔkɔɔ bia bɛyɛ bɔkɔɔ abusua de mbɛsia sɛde mbi ka kan yɛ no wonya subscribe channel sɛ ne like na share na comment ma afoforo so nya bi de ɛhwɛ yɛ tofo bia so yɛ bɛsom mo pia. So thank you for watching the video. Thank you for subscribing to my channel. And thank you to those who are about to subscribe to the channel. Please subscribe to the channel and share and like the videos that I give you.